sisi a yɛkasa yi wedi mame mfa ntwam sɛ Anglo Gold Ashanti for ɔmo official ɔmo aba manhyia yes ɔmo aba manhyia ma as we speak ɔmo abɛbɔ amane deɛ kɔɔ so ɛwɔ hɔ nyinaa no ɔmo ne kurura abɛdi nkɔmmɔ mpanifo a ɛwɔ mu nyinaa wɔmo da adwumakuo na no those in charge ɛwɔ Africa global Ghana mpanifo no nyinaa ɛba Ghana ama ɔmo akɔhyia kurura but from Friday ne ba ne yɛni soso ɛwɔ hɔ abusafo ɔba yɛ Facebook page a videos ɛba bɛyi sisi ɛyɛ the reporter na ɛba sɛ ɔmo sɛ mmeranteɛ no a ɔmo hyerɛ ɔmo nkwa no 9 no mienu a ɔmo aka ɔmo bɛyɛ ɔmo bɛsie ɔmo no ɛno yɛne yɛ reporter bɛdi nkɔmmɔ ne ahwɛ the state but sɛ emu nson ɔmo yɛ nkramofoɔ deɛ ɔmo sie ɔmo de sie ɔmo na ɔmo esusu sɛ ebinom aka ebinom etuo kan nkrɔfoɔ a ɔmo aka because ɔmo hu ɔmo adehyia ni bi nti wohwɛ video yi a that was when ɔmo started sɛ ɔmo ne polisifoɔ nti this is it abi sɛ wo abi ha deɛ onim ha area ha nyina wonim ha abi deɛ ɔno sɛ si chi no nti wohwɛ police cars ɛne mmeranteɛ a in fact na the small scale miners association ɔmo mpanimfo ka ho bi nti we walk you through how esi kɔɔyɛ nti mmeranteɛ no bi enie polisifoɔ na ɛwɔ hɔ no nti ɔmo movie yɛ ɛkɔ baabi a incident no esiiɛ ɛna wɔn ɛkɔhwɛɛ how nneɛma si tu hu sɛ boys no bi mpaboa asɛm no sii saa no mpaboa na boys no bi hyɛ na nyinaa no akeka hɔ a good nti oba menim bɛlu ti sɛ those videos na yɛ ready a na wode go through sɛdeɛ nneɛma esitie wɔ hɔ but per the report a yɛ peke no na kyɛ sɛ asat weekend na ene bi ho Obuasi adwo kama now nti ohem mpaboa ne bi yes and but oba Facebook page a boys ne mpaboa na incident ni see na mpaboa na hye bi nti na da nye mpaboa bi a beka say omuko preach ayi bi mom friends na omo fro no ba no be mpaboa ho no before forest na the last year incident in this year na minus no e fire e be kire baby a omo besi o nse fence no e wo ho no o hwe fence no kura na ya sa awel de no foforo nti ono ofa na enye easy o steep ayo unam nwurem but esan ye bepo e na wo be fa nti maybe o megidi ye se e ba sa na ebi mu dwane ye no because ono as amena sa de da ho maybe kura na obi o okomirika e na wakwoti ahwe one of the yinim amaye hu no because honey dey won say omo na ye shoot omo within premises honey dey yetimi identify aye community no ha na ubefa na akofa kodo ho ya fai na da ekowure mu enti ono amena tire de meka na amena da ho enti enye me wan say maybe obi o a odwane no okoto amena nim baako ena omo ehu no me gidi yese yes ona nkasa de enya de o share posifo no a ena okay it's good say IB has been there before to nim ho nyina ba bi omo nam timpayifo the engagement discussion na ekoso na omu wie na boys no omu movie a omu fro kodo ho mo fro soro ho na omu kodru ye boys no omu mpaboa a omu ehye on the day ti wo nze mrantia no call from pa so omu twitwa those pictures any ade e de aboa nti that is the situation nti Obuasi as we speak Obuasi mrantia no say how you calm bibia you calm but they are looking forward to a further discussion on how anyama biti akoso na yetimi maintain peace ewo ehonti unse ne this week so
Yenim said the national chief imam. Obeba Obuasi. Oh, okay. Obeba either Ochina or Wednesday. Because I can't say 7 so en kremu form nti I was say mpenimfo nso bana even though yenim say peace ababa peace I wo Obuasi na ntimi nka say absolute. Relative bi wo a o hwe ase na still na no boys edwa nti yenim say obeba na oni mrantie nso ni ebusuafo no wo ni mrantie be kasa na wa be mo ebusuafo no nso share the news here no nso ye monitor share the latest on right mama kwa reporter yawo oben fosu ho na ye ne ni nkomo na ye nhwe said ye Obuasi esitie ene sa dwumadi e course so video a wo hwe no ye ntiase how it all started yeah mini aboko there Boko senior. Okay, ya da Nyankopon ase na Obuasi te sen na ya dwoada ya ba ya chia ba behwe say the situation is tie e Obuasi mba cha what te sen Mini mame entia na me entia Akoma family phone nyina na me mo kwa ba fam na Obuasi empempe a mini ame no kasa die me kasa Obuasi eye boko na Tuesday last week etinane na wo hwe a Muslim 7 na omo ka mo a asrafo ebo omo to AG concert no so no omo kuti omo echi no last week Friday na Galamsey ni de ka te police ni say tenie etu no koye ye no omo susu se omo nkofo ni bi ebe hihye bush ni e bia na fato but obi enu a otimi hwe na cha kwan nti omo ema police for na so tele na police for no ka omo ho nti omo nyina ekọ bush obedi akodo ho na ankasa incident ni tie omo nyina akọ ho no ma omo ko hwe no omo hu obi a e ho no na enti a yenya ne se ebi won ma wo ha no obi asani audio omo ye adwuma o AG na ankasa no security for na afi subcontractors AG workers na bi wo ha bo se wonya audio ni nyina se the SC no ha boy pa ebo ka boys na ankasa audio na ba bonchen se ade na omo ye na ha omo pa na akwakọ se bola suja na omo ye din se di aban beka na afi the AG nso beka se omo he na se nioma airport no omo ntumi anya ade a bema boys na ankasa kuma ato omo yem na omo ja nioma chi bi a ene di ombe ye ndi ombe nti enne ana ochena di mati simple nti ochena ombe press conference na omo address omo issue na omo de omo issue nyina ama ban na afi AG enti ye se ochena omo press conference na ye bi tin se mo omo beka enti after no ene yesusu se AG ana se aban ntumi address omo consent na omo issue ye nim tene Galamsey for was esitie enti ye se after press conference no aban no ene omo beka na afi AG nso no omo ayense se pa be mo Obuasi atu jara because nipa na omo no de ha omo pa uti omo ka se mo pa I see na menua se ye kan say no a sa nhihye na koso ama ye hwe videos ni bi ya omo ekọ ho se omo adehye ni bi omo na fofo ni bi omo hu omo ba cho omo timi ehu body bi a ebia eda ba bi to kan eda ba bi anase omo anya body bi a omo call Friday ni de omo anya body bi a ewo nwura ni nti mrantia no is it that omo hu omo Obuasi community nim na omo susu sa anase den a omo susu se nipa ekọ na omo dọọso na nipa over 60 de obi won ma onimu nyonko obi won so a onimu no na omo nyina ahia mu sa nti omo susu se na etuo ni ye no enye se omo hu omo community na emo omo susu se ebia na ebi chinwura ni but enye se ebia minister John de koye na mi hu se John ti mi susu se o chinwura ni tu aka nti ko akọ he na emo omo susu se ni tu no eti fa ni padoma na wo no omo susu se obi won ma o chinwura ni nti omo ko he enu ti na nam so omo ko Friday na omo ko but omo hu obi a onwura ni. Oh, okay. Okay. Na bajo AG omo business omo dwumadi omo di so omo close down schools ana ewo ho so bajo sa na mani nyina te say AG omo astart omo adwuma omo guso omo ye adwuma na se omo hote omo dwumadi a omo di na ka se
AGA adwuma no mo ye no healthy outright nemum abafom the emphasis dia dey no mutumi make production of maybe 70% abafom maybe be 40 to 50 sana mekan but omo enjoy adwuma kranti akwa say o kwa adwuma ne dia is a thesis a be ni see no unhu AGA uniform bia say na mabonten na unhu AGA cars na buses ni bi say na mabonten eti omo hye mofti na udi adwuma mu ana wa change over akwa yi adwuma nti ama adwuma sem no kra no ne mpoye mu no kra na ayede kakra mom na AGA school na nkasa om close no omo the letter by say from last week Monday no to Friday omo nko school but after no over the weekend ye nya letter there say omo san so man kra na ko school ana say the there ye nya letter there dio. Right, minia nti say schools no omo ene Monday nkwara no ko school. Government side the media almost started Obuasi West started Wednesday and Obuasi East started almost school Thursday and Monday or Munine school minimum as to say bit me AG with 2 schools Williams and Brew and AG school Nankata and as you say a bit me confirm start 2 schools in almost started almost school I know they let the Biama bon church say man crana school. Minia medase pa ya oben fosu reporter ewo Obuasi minia medase pi ya no pa mi emfansia for that is that Evansin kuma wa ha but no pa let's see na no fear that start here be beto aso ne na ya share